Iyi ɔnnyɛ tum. Na tum no a wɔdze yɛ edwuma no, ɔno wɔdze wo, wɔwɔ wɔ nyimpa no ano wɔ no, ɔwɔ no mu dada. Ɔsɛnkafo nwoma tsir awɔtwe nkyekyɛmu ɔyɛ awɔtwe no, ɔse, Nyimpa biara nnyi hɔ a ɔwɔ sunsum do tum dɛ ɔdze besianka sunsum. Ase, asɔfo asɛm na ɔwɔ hɔ no. Na ɔsɔfo ɔsɛ okogu obi na ɔkɔ bɛsɛ egu aware no. Bɛyɛ dɛn egu awadeɛ? Ah, wotum ama wo nkyene bi, wɔama Yesu bɔgya bi, wɔama ɔyere bi dɛ eyɛ asra. Nti esra a, sunsum a ɔno sɔfo dze yɛ edwuma no, obegyina ɔyere no mu o. Nti ɔwɔ ɔyere no mu no, ebi a sunsum no ɔreba wo nkyɛn a, ɔno ma ɔyɛ n'ase nti, onntum mma. But adze biara a nyimpa yɛ biara, ɔwɔ time a ɔda hɔ a, heat no tu fi mu. Nti obodu bi na ɔyɛ no mpo ɔsere mpo a na afei na ɔrebɛkasa. Osiandɛ ahoɔdzen a ɔwɔ mu no ayɛ dɛ efi mu. Mobɔɔ kokroko, kokroko he ara na hɔ na yɛ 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 Accra ha hɔ na yɛdi kan ase wɔ so no. Na maame bi bae, nanko na ɔbae. Na ɔba ɔde ne ba n'asɛm na ɔde bae. Na ɔso ne ba barima waware bɛyɛ ebiasa. Wonya wo ba no wɔkɔ. Na Adze nnyɛ sunsum asɛm o, ɔno nnyɛ dɛ ɔyɛ nyimpa. Nyimpa adze no bepue no, ɔba, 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 ɔbepue wɔ dan mu wɔ ber a ne yer no wɔ dan mu hɔ. Nna maame, ɔbaa no dze mbirika oepue, ɔkɔ a ɔmmba bio. Nna meka kyerɛ no, ɔnkɛfa bɔɔl no mbra. Ɔkɛfa ne ba no baa. Ne ba no so bɔkɔ mpaa mu dɛ ɔnye ne ba no ɔyɛ Kramanyi a ɔso oesua Quran. Ɔse adze no ba a, ma ɔsar Quran no ara na ɔayera. Ɔda hɔ a ɔasan aba bio. Onnyi dɛ ɔba bio. Iyi wɔpɛ no tum. Mede me nsa too no do anaa no, oetu kɔ. Mese kɔ, onnyi hɔ bio na ɔaba wo nkyɛn bio. Iyi nnyɛ sɔfo n'asɛm biara. Nyankopɔn n'asomafo na wɔba wiase no, hɔn na wɔbɛyɛɛ. Dze kɔ John 3:34 a, ɔka no hɔ. Dwumadzi a miridzi ahu na ha no Nyankopɔn nwoma no oyi ha. Sɛ Nyame nwoma wɔ ha a, ekɔ Israel seseiara kra nyimpa bi epue Ghana. Na dɛm nyimpa no, dɛm na ɔyɛ n'adze, dɛm na ɔyɛ n'adze adze a, ɔka kyerɛ tsetsefo bi na wɔaba no, ɔbɛka akyerɛ hɔn. Sɛ nyimpa biara nntum nnyɛ dza ɔno Nyankopɔn n'asomafo wɔyɛe no, obiara dabi, obiara nntum nnyɛ bi ma ɔyɛ yie. Na sɛ nkyɛ mehyɛ edwuma ase yi, nkyɛ bɔhwɛ na obi so epue Kumase mpo ɔse o, mo so meyɛ Nyame somafo, na ɔrekyerɛ nye, ɔno so ɔdze ne nsa to obi do a. Papa, esi a, so wate sɛ look alike aba? Hɔn a? Look alike. Obi wɔ se wo ne ne sɛ nti otumi yɛ neɛ woyɛ no. Ɔwɔ he? Oh, social media nyɛ na. Ɔwɔ waba Ghana. Ɔwɔ de wohu bi nti. Waba Ghana. Ɔwɔ Ghana paa. Dɛm a. Nsɛ nkyɛ nkyɛ asɛm bɛka. Ɔwɔ obi fa look alike. Ɔwɔ adwuma yɛ. Ɔwɔ adwuma yɛ paa. Nsɛ ɔmo yɛ bi na mmoa. Mo bi dɛ. Ghana bɔ ho adwuma yɛ yi o. Paa. Hwɛ adwuma mi yɛ hwɛ o. Sɛ mo kɔ Israel mɛ dɛbɛ ayɛ mo ka kyerɛ nkurɔfo yi. Sɛ Israel ne mo gyina yɛ a. Bubu ahoma sɔ mu ato ansa bɛsɔre. Dɛ bɛte sɛ Yesu mu bɛyɛ. Na yɛbɛsɔ mu nso. Dɛm na ɔse. Nyɛ Ghana. Ɔbaa bɔdzagugu yi, ɔdze nyimdzee na ɔdze kɔɔ Yesu hɔ o. Hɔn wɔwɔ nyimdzee bi dɛ Nyame n'asomafo dza wɔbɛyɛɛ no, hɔn wonyim. Ntsi ne nyinara ma ɔtse dɛ, ah, na dede a wɔyɛ no kurom no, ebɛn asɛm a? Ɔse Jesus Nazarethnyi no a ɔresen. Ei, na ɔyɛ dɛn? Ɔse oye dɛ ɔdze ɔka na woho ntɔ mpo a na woho atɔ. Nna ohun dɛ Nyame no nkorɔfo bi na wɔayɛ dɛ, wɔaba. Kyerɛ sɛ Nyame nkorɔfo bi wɔaba dze a, mokɔ a, maa mennyɛ mennha hom, moso n'atsɛm dze, moho bɔtɔ. Ɔkɔ so dɛm so osi. Wɔpɛ nyimdzee, Nyankopɔn mu nyimdzee de, na ha bi nnyi ha. Ntsi mebɛkã asɛm akyerɛ no ara, obi medze me nsa ato no do no ara mewie na medze obi a twɛn kakra yi mpo, ɔbɔ mpo a ɔpɛ dɛ medze me nsa san ato no do bio ansaana ɔakɔ. Sɛ nsɛnkyerɛnnefo adɔɔso. Ɔkɔ asɔre na sɔfo amfa ne nsa anto ne so a, obi wɔ hɔ koraa a otumi tena hɔ ara kosi sɛ obehu sɔfo no one on one. Then wakɔ counseling ɛne Ɔse ade. dɛ. John chapter 3 verse number 34 Na Nyan na nyia Nyankopɔn soma no no, ɔkã Nyankopɔn ne nsɛm, na onnsusu Sunsum no na ɔdze ma no. Ase, ɔse Nyankopɔn na bɛsoma hɔn a. Ɛhɔ yɛ dɛ Bible no da hɔ, bohu ɔsɔfo yi mpo asɛm yi mu, Genesis to Revelation, ɔboa. Nsɛm pii wɔ hɔ a ebesi wontumi nyɛ ano. Genesis to Revelation na wɔka no. Bohu obi obi ɔsɔfo bɔ onyim ne nyinara. Saa ase, na so nsɛm no wɔ pii wɔ hɔ a ebesi wontumi nyɛ ano. Ɔse Nyankopɔn asoma no hɔn a wɔka ahemman mu asɛm, na afei wɔ sunsum no mu hɔn no wɔasusu. Ɛde bi hɔn a wɔwɔ tum no wɔtu tum, wɔtu sunsum na ayɛn nyimpa biara nyi hɔ, ɔno wɔka wɔka no kwa. Nti ebi na asom Nyankopɔn ma ɔde bɛyɛ dɛm bi no kra ma ɔbɛyɛ ɔma ɛyɛ ayi ma atena hɔ ara pii na ma abere do bere a kanfo do tete ma no bɛsi ndɛ ahotɔ mbɔ ɔman no mu da. Nyimpa a wɔwɔ mu hɔn ho nntɔ hɔn da. Ɔhaw ofi hɔ deda a, na ndɛ mpo dze mɔkɔ pɛrɛ no dɛ ɔtse. Hospital ade yɛ ɔbɛn mpo ama ndɛ mpo no mu ɔdwe kakra. Ame tete bi da a na yɛwɔ sukuu no ahu. Baabi a yɛkɔɔ sukuu, ɔkɔɔ sukuu wɔ Abrema Agona. Na yɛnantew bɛyɛ 8 miles ansa na yɛadu akuraase. Na dɛm 8 miles yi sɛ awo ka ɔbɛn mpo a wɔyɛ dɛ wɔyɛ ndɛ. Ɛna Agona kurom hɔ ankasa ankasa a yɛkɔ sukuu wɔ hɔ hospital yi hɔ. Na clinic mpo yi hɔ. Yɛrɛ bɛ Elmina. Na kaa na mpo otu anapa a gyina yin bi. Nti sɛ asɛm no ba a, ɔbaa dɛ ɔbara. Na ndɛ mpo de no mu na akɔ fam kakra. Ɛho, hwɛ ahokyerɛ aba ɔman no mu, hwɛ ɔho ɔda nyimpa do, hwɛ owu a nyimpa no wu, yarba a nyimpa no yɛ, hwɛ mmusu na ɛsan, hwɛ accident ayɛ bebree. Na Nyankopɔn ehu mama mbɔ na ɔde no somafo no aba. Na mo sɛ ɔman biara a Nyankopɔn no somafo ba mu no, ɔwɔ dɛ ɔman no wodzi yie. Bɛda hɔ no wɔnye mo hwee. Wɔnye mo hwee o. Dɛ meka kɔmpo anakye, ope wɔ Ashanti mmerɛ mu no, ɔno kɔmpo no mpo no, ɔhwɛ ma hɔ yɛ yie. Ne Nyame somafo. Nti Israel, Israel maame no ɔbaa no, n'asɛm ɔkaa dɛ, Africa, wɔnye dɛrɛ aba. Na mpo anka Ghana bi, ɔsɛ Africa wɔnye dɛrɛ aba. Osiandɛ Nyame somafo pue ɔman no mu a, ɔwɔ dɛ ɔma no ahotɔ. Ahotɔ a obenya ara nye dɛ, esunsun fi biribi tse dɛ Malamfo wotwa Ghana ha. Ɛno ne mɛka nkyerɛ wo, tokɔ. Na woara adze no a adze yɛ edwuma no otwa wo do a, woara bɛyɛ dɛ. Sunsun so asɔfo wonya bi twa ɔman yi mu. Akɔmfo na nsufo wonya bi twa ɔman yi mu. Obi a ɔyɛ sunsun edwuma biara wonya bi begye ayɛ. Na hɔn so wɔama ɔman no nyimpa no brɛ dɛm. Ntsi hɔn nyina efi ɔman no mu a, afei ibohu dɛ sunsum ntwen a wɔwar nkorɔfo, wɔsɛɛ nkorɔfo abrabɔ, wɔbɔ nkorɔfo yar, hɔn nyina wɔkɔ, na nkyɛ ɔman no ɔda hɔ fɛmm na akɛyɛ dɛ Israel, ɔno ara na mɛka. Nyame no ɔman ebiasa, dɛ mɛka no, ɔman ebiasa, ɔdze ɔsom aba ɔman ebiasa ne nyina mu. Obiara so wɔ Nyankopɔn temple, temple no gyina ɔsom no do, ekɔ Mecca, Mecca Kaaba no, ogyina nkramosom no. Ɛna Israel Judas no ɔyɛ Israel no ɔyɛ Solomon no ogyina Judas no so. Eyi na bɛgyina ntontom so do. Afei de mentwa w'ano memfa asɛm wei nhyɛ mu. Mpɛn bebree no wobɛkɔ asɔre no wɔn deɛ ne altar. Altar no yɛ sɛ ebi anim hɔ no ebi yɛde offering to mu no. Ɛɛ obi wɔ a ne gyedie ne sɛ ɔkɔkoto hɔ na ɔbɔ mpaeɛ a n'abisa deɛ ɛyɛ ama no. Bosom na ɔtena altar mu o. Bosom na ɔte Bosom na ɔtena ɔte mu. Na mowɔ old barrier ha. Na maa bi fi Winneba. Sɛ papa bi ke akyɛ sɛ owu mpo dza ndɛ nyimpa wowu basabasa sɛ owu mpo dza nti ɔbɛpɛ mpo aka akyɛ apa asɛm a ɔreka no yɛ nokwa. Ɔbea ɔse ne biribiara ɔno mpo amfa ne biribiara ankɔ yie asɛm mpo na ɔde ba. Ɔna ne yere de biara kɔko. Nti asomdwe no bɛtwa korakorakorakora na mɛka akyerɛ dɛ maame bi ware wo na wɔwo pie nkwadaa. Ɔse ah Me kura maame na me yere nko yɛ wɔ hɔ o. Na me dabi. Sunsun ma asɛm yɛ reke. Na me kyerɛ dɛ ade yi wɔ dan mu hɔ. Ade bi wɔ dan na na ankasa kaka ɔta sɛ yi. Ɔsɛ ɔta na ɔsɛ ha. Maame na ɔte mu ɔwɔre wo. Nti ɔno na ɔde bi ma ɔnye wo yere wɔko. Ɔno dɛm a na ɛbɛyɛ dɛ na mo nso motiri mu ankɔ. Nti ɔpɛ tuo bi na ɔsan mmiri pii mɛda yɛ toko bi de n'akyi dɛm. Bohu obi na ho waa. Sɛ na wɔrekaakaa ne tirim. Kaakaa. Nti papa no kɔe. Ankyɛ koraa na ɔfrɛ m. Ɔdze bi na odu fie ho. Ɔrebɔ no na n'atɛ na na ɔhoro n'adze ɔhata. Sɛ ɔnkɔkɔ a ne yere wɔ ayi a atɛ ne nyinaa wɔato. Wɔato ne nyinaa hwɛ hwɛ de agu hɔ. Ne yere ankasa. Ne yere ankasa. Okay. Wɔawɔ no ma ɔsi yɛ yie ane. N'atɛ na nti ɔrekɔ no wakɛyɛ yi ɔkɔ na ɔbaa no wɔ ayi wɔato ne nyinaa. N'anyi asɛm bi hɔ do. Osiandɛ ɔdze ɔmo ma hɔn de bi ɔnnyɛ yie mu, oetwi hɔ. Mbaa pii na wɔba, wɔba na no kun ɔnye no anya akasakasa. Mmarima pii, obi mpo mpo na ne yere wansa ne mokɔ. Obi mpo wansa ne, ɔba no mpo ansa ne mɔkɔ na ɔpɔ hɔ. Mo sɛ onya abotare, wo yere ɔnyɛ hwee. Ɔka no sɛ, ase na mo sɛ, yɛ ɔne deɛ. Wɔn yɛ sunsun bi mpo wɔre brɛ mmarara na wɔapam ɔbaa. Bi a wɔwɔ ɔbaa na wɔama ɔbaa no kɔ. Etumi fi wɔre a wohu no wɔaba na wɔn ayɛ yi. Nti dɛm na ɔte. Hmm, yoo, da biara a meka m'asɛm sɛ eh, Nyame ni hɔ a, Ghana sɔfoɔ na ɛwɔ hɔ. Ɛnyɛ ɔsɔfoɔ biara ne ɔsɔfoɔ o, Nyame somafoɔ yaw. Sɛ Nyame ni hɔ na sɛ yɛka sɛ Ghana sɔfoɔ deɛ a, na ɛyɛ ɔnoa. Esiane sɛ wie mmerɛ mu no deɛ, Worehwɛ baabi a wobɛkɔ akɔgye wo nkwagyeɛ, wobɛnya wo tiri adidi mu, nneɛma atu mpɔn ama wo, na sɛ woakyinkyin nsɔre so nyinaa. Menim obi, asɔre biara nni hɔ a wɔnto ne nan nkɔ aseɛ, nso wokɔhwɛ no a, wayɛ basaa na ɔde te hɔ. Ɛdeɛn na wotwɛn? Mmerɛ no awie du. Tutu wo nan ase mmirika. Ɛnka sɛ na menni sika, ɛnka sɛ kyerɛ sɛ menni deɛ mede bɛ, kyerɛ sɛ mede bɛdidi mpo. Anidaso asa. Dabi, kɔe, na ɛhɔ deɛ wokɔduru hɔ na wobɛba, na sɛ nneɛma ansesa amma wo deɛ a, na ɛnneɛ, ɛ, deɛ ɔdi w'akyi no, ɔso sen mpaboa a ɛhyɛ wo. Papa, aha, nti ayɛ no saa no, ɛɛ, Ɔfa Abbas, aha, na wode location ne biribiara ato dwa, ɛho hia, ɛsiane sɛ yɛn nyinaa yɛdi yɛn ase mmirika gidigidi, me shoe mekɔtu ho ara ama ɛho ayɛ sɛ hyɛn, mɛba, mɛba paa, nti wo a wote fie no, wo nso yɛn nyinaa no, yɛnkɔ, yɛnkɔ yɛn nkwagyeɛ ho adwuma. Mɛntwe wo mpaboa no, mɛpɛ bi a bɛtumi ahyɛ. Saa ɔho. Mate. Ah, mpaboa koraa yɛmfa ɛm oh. Ah, yɛn akɔtɛnfo a wɔn nhyɛ mpaboa. Hallelujah. Na nea ɛhaw no yɛ dɛn? Ɛwɔ bi sɛ buronya kura me ntɔ mpaboa bi a mɛhyɛ ɛna mɛsan akɔ ɛ temple. Ntontom fo hɔ mo da mo nkɔ ntaa no o. Ah. Ne buronya dɔn kɔtɔ mpaboa na mpaboa aba mpaboa ne hyɛ. Wate ase. Na kɔtɔ ayɛ. Sɛ wɔte mpo afa bra. Okay. Nti no ɛne atadwe yɛn nyinaa yɛate asɛm dɛndɛ nti mpakyɛw wopɛ koraa a ɛ pɛ tawtawtaw bi. Ae, Baba gye me pɛɛ bi, na sɛ wokɔ a wobɛworɔ na wode wo nan asi fam, na ɛhɔ na nkwagyeɛ no, ɛbɛworɔ afiri wo nan ase na afa wo tiri so. Nyame bɛyɛ yɛn adom, ɔbɛboa yɛn paa. Yɛmfa location no nto dwa. Yo, eh, dɛm bere yi Nyame somafo wɔ Ekumfi Otuam wɔ Central Region. Eh, sɛ efi Kumasi na ɛreba a, wode kɔ Asafo na pɛ Winneba car. Sɛ wofa Winneba car no a, ka kyerɛ driver no sɛ ɔnsi wo Asuohyia. Esen wei sɛ ohyia pɛ, hɔ yɛ taxi station, kɛdɛ ɛrekɔ Rabi. Sɛ efi Accra na ne mpɛtam so na ɛreba a. Taxi no nso sɛ ɛnyɛ dropping anaa? Oh dabi, Ebi nyɛ dropping. Ɔmo loadi na ɛba. Ah, na sɛ ɛne emu da hɔ. Ɔmo sɛ ɔmo agye wayɛ one cedi to Ee, na ɛyɛ fo 12 dodo. cedis ya. Okay. Ɛyɛ one cedi, nti ɛyɛ 12 cedis sorry. 12 cedis. 12 cedis. Nti sɛ efi Nkran na ne mpɛtam so na ɛreba a. Bɔ mbɔdzen ara dɛ ebenya kaar ɔkɔ Cape Coast anaadɛ Mankesim anaadɛ Takoradi na ka kyerɛ driver no dɛ ɔnsan w'esuohyia. Efrɛ Winneba junction a, ka kyerɛ driver no dɛ ɔmmɛsan w'esuohyia. Esan w'esuohyia pɛ na nso aka dɛ erokɔ Rabi. Ebia adwendwen na ɔhaw ntsi reba no w'adwendwen ayɛ beberee a, ɔdze fra number yi mɛma wo direction, 0543 0543 466 466 275 275 0543 0543 466 466 275 275 anaadɛ 0277 0277 12 12 63 63 08 08 0277 0277 12 12 63 63 08 08. Obiara mbɔ mmɔdzen dɛ obetum ɔaba. Sɛ Wukuda koraa anaadɛ Sunday koraa ba na annkɔ koraa a, beebi a ebɛda Ɛnyɛ problem. ne nyinaa no ɔnnyɛ problem Ɛnyɛ koraa. problem. Yeah. Wow. Obi ase. 26 de program no bɛhyɛ ase Ampaeɛ akɔpem a second. ɛbɛdwa. Nti obiara mbra. Dɛ bra aborɔkyifo no ahyɛ ase dɛ wɔreba no, ɛwɔ Ghana ha wɔso bɔkɔ. Ae, dodoɔ no aba o. Buronya yi no, burokyerefoɔ no aba abɛgu mu a wɔn ba abɛdi. Ɛɛ, na wo ba nso na sɛ obi wɔ hɔ a, ɛ, ɛ, kyerɛ sɛ wɔnni nwie koraa na asɛm ato no, na kyerɛ sɛ wawu anaa biribi saa. Nti mesrɛ wo, wompɛ wo ho asɛm a, mfa nkɔtena abusuafie mu yɛnkɔdidi wo sika ne adeɛ a, wei ɛnyɛ ahe biara, bɛbɔ mpaeɛ kakra a wode ada Nyame ase. Afe no mu nyinaa, deɛ Nyame ayɛ ama wo, yɛresan asi afe foforɔ mu no, ɛyɛ adeɛ kɛseɛ. Nti ɛmma saa na ɛnkɔ saa kwa. Nti sɛ woaba deɛ a, na ɛneɛ ka yɛn ho na yɛn nyinaa yɛnkɔ Akumfi Atuam. Wowɔ Ghana ha nso a, ɛmma no mfa w'ase o, ɛnyɛ ɔkyena mɛkɔ, ɛnnɛ mɛkɔ, pete, da biara mɛsi me bo o, da biara na wayɛ hoyaa na ɔte hɔ. Nyame bɛdom aboa yɛn paa. Ɛɛ, meda obi biara ase, ae, sɛ woantumi anni akyire a, wokɔ Royal TV Facebook page a, ɛda hɔ, wobɛnya ne nyinaa ahwɛ. Sɛdeɛ dwumadie no, time, baabi a yɛde bɛwie, dates no nyinaa, anwanwadeɛ, nneɛma a ɛwɔ mu, fakyɛ ne adeɛ, mpuntuo a nneɛma bɛtu mpɔn ama yɛn no, ne nyinaa no wɔ mu a wokɔ a wobɛnya bi ahwɛ na wo nso woatumi asua adeɛ yie pa ara. Meda ase sɛ ɛnnɛ nso wo ne yɛn bɔɔ mu a yɛsua adeɛ, aane, na menim sɛ wobɛba ama woaba aba abɛgye eh, wo nkwagyeɛ ho asɛm ɛsiane sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛhia yie pa ara. Meda obi biara ase, Dawuro mu akye, ɛberɛ aso. Sɛ yɛn nyinaa yɛsɔre aane ebi kwan ɛwa me mefiri ha mekɔ me kurom akyem daa nso Nyame yɛ adom a Yawoada no eh mebu me ketem mekɔ na ma.